Atachie bema. Omirikisi owo adoto. Na chemu na wo ba tudro. Na kwati amani bema tuntum ade apana ide ya bibia ye. Ashefo ya mamu nyina kwa baba Nyansapo TV. Nyansapo no agye so yesane no badwemba. Yedi ka ka se mon share mon like emayen. De tie ne sabre de ye wo Sunyani wo bono mantemu. Nana Kwaku Kwarteng Amanin. Otiase na woye Ghana fo nyina Hene wo Canada Montreal. No sanso ye president Emma Traditional Council Katachi Daya wansore. Ena no ena yeye no abrempoye ene dotiye ewo Canada Montreal abontene eso ene de yede no aba ninchi esanse mpanin se Kontirehene a ninchi ene ekọ yaba bepiem ewo Sunyani eye Ghana emprepren mpanin se ye aka memu ha de se bema oba ewu a udware no anaso oyi no edwaye sabre de nananum asona wempe akwa ofu nananum motikoti so bia ni mu osajefo amotia ofuripanin ajuso klobia ya santoa manson kwanta adehye num ofeso wiafia kente nananum atranse ewo won adehye a ye twen Mrs Mercy Kwarteng Amanin adodo na freno nanama kunadu ono nadwade a ode ebaba bedwale niwura ye hwe ntentenso a enema yemamu hunu eye ennyoma obapa wahyehyɛ a ode Kwaku yi ni kunu adwaye enema efe papa enye asemketoa enema ahodo ena obapa Kwarteng Amanin Mercy na kunadu yadom wahyehyɛ a ode Kwaku yi ni kunu adwaye owo tirimodene owo yemonnwono owo amayempanin asa enne Mrs Kwarteng Amanin oso bedehunu enam onsusu be no bidumfo bimpo ahwe awunimobo emu ya nanso ensanyina obade Nyankopon na asem esanse niwura woye ohini nti wafa nadosoa a omudi ni niema nanimu a omonso esa kakra kopem se umbeduru nananom asona ade hyefiem ho ena katachi yede na ba behwe ba maso a abusuamu mpanimfo abusua dom na nkasa atranse a omo twense Mrs Mercy Kwarteng Amanin na ama konadu ode ne nioma ebebe fie ho na waba bedan ne di akire busua na abusua nso ebusa ne nantese no di amane abom enioma no ene ekoso amamu hunu ntintinso yi emu ya de nanam do machija no ene ne de wato prum de safo eko no danso otiase ne ko dansa so kutomre mo da weni mu ye na Kwarteng Amanin ade ne de waka no ato pru te se de onkasa da emu ya nanso ensanyina obade Nyankopon asem nanum owo tuna de atobi wo hwe no ni sika free bi na danse boy nyina edi owo ka ba bo timodem fo free tetentere de akum burukun konfo anoche akum de chu aba pani ne ginim senka so a eno de nana Kwaku Kwarteng Amanin atato owo ade na otirimu edene saa sabre de ye den kakra yebeba wura nananom asona ade hyefiem na Mrs Mercy Kwarteng Amanin wakoda na di akire abusua
Yakoswa ye bomo enkaye amamre kwanso wona ota niomano echi ye Mrs. Mercy Kwarteng Amanin wona omota ota nachi a wode eye kunin anase okwakoda nioma yedi na wode ayini kunu adwaye na yemamu hunu omwe empani se etu wochiginafo neto yakadi wachinsu a na yakon edeboawo wonso den kakra akabe sima be baakubi na yeduru nananom asona adehifie mu womo anso ena ekontire abusua nananom asona abusua omne di kontire akunwa ewo sunya kuruduam ha enche na abusua dobi nyina wona oto santententene Kwaku duru efio ena ye ne breda ena ya wre hoda emo ya nanso empenese sana ye no facha wotia se na nko de che na nka na busua nso de che no ena de ba moti bode fo abon fe a wamanati nanano ewo ense adoyin abusua abo awure fidue mu ho a omo echia wotir modene wo ye monyono wo ama ye mpanyin asa susu na de bo esni na watinti wodi ogina bre won hini fani opabrem ni odabrem ye no free titika njinjiri meninza ma brempon sika tumpan na akwate amani kukurudu ni nyansani ye katachi enfa na wokọ America da soi a woyire urayire Mercy Kwarteng Amanin na makunadu wo sufra wa onyo onsoi wo mase wo susu be no bidumfo bi ahwe wo momobo wo fo tirim fan ni enne nanano asona busua ato abesen no omususu muntimi nsu kakape aka omumpom omutikafo kire na akure ye di asemto wanko omukususu ho kire no enne de ba motibonefo eden akure ye emoja naso ensenyina obade nyankopon na asem ahwefo yedaso awo nananom asona adehye abusua fie omo anso ena yekontire abusua omo wo Sunyani kuruduamu eha Chame wadaru mebru said ye nim no nananom say etire wo ho akotoje nso ache nanso sabe yesma Nyansafo yensoma na montenten sabe wo na wa na nkyerase yensoma wo nananom wadaru mebru di onim to ne yede ni gina twene ano mikira nananom anamu wadaru mebru ana anwumre die se nananom atena petoso no obisi amane a enye boko enye de Nanso nananu say enya kura ye kuram sansa wiase ne asetena ya kyekere ne asane ya gibreso ne eja fisha ya furu kwa atwede no ne ya ba ya damwa ko ton kura nyu adam ansa ko mu wo atwede na sabo aba konfuru wo didi o me nana wada me bro anwumre die sadem di kankan e boko maka se enya boko kura ye kuram Britia bo nananum atu abese no anwumrei nananum suma efita no so nananum say yamra mahwe nana continue ma abre Nyansafo na abre mayima ade apana na asompan ma nananum continue amudra pramo ano Britia bo wakoto pumpunia ya bone kasemu ansane ya wenenam onu wani o ya mamu adwona na ya mese de mo siti sebi ya buru wadamo ya ba ya ne kura nyina ne se nananu mudu sinikasia esikwa ye bomu na enyai frama na bo amansan da chiribuo do sitata to sia brafo Amansan buafo. No. Katachie bema. No.
Omirikisi owo so adoto. Na chemwa ne ho ba tudro. Na kwati amani ba matuntum ade apana de ye bibia ye. Ade apana dam bari ma dam pramono. Ba makakatie. Rakata janga du ofiti kotia. Na ne ho ba fiamu. Wadi manyanfu amani na enio. Nana no nyaka ni opele ho anio. Na so amanesa. Ba mo wo de di ane no feri ade. Ya de nyina ne no. Busa me ketua man bebre. Bisa me ketua man bebre. Wati breka se na himu tire mo dro. Wati amani na enio. Na de nyina ne dabri kire. Ane wa hena yire mercy. Kwarteng Amanin. Why tana so this year? Wasu okwadi na na Kwarteng Amanin ayaw. Na watutu akuma bua biabi. Na nanu madawru mebro. Ekuma nne kuma bedie. Amansan somfo no no. Obema Nyansapo ade ni tira dwom yade ne ya ade yeye. Afue. Wiri ni o. Bema baba bie. Mercy. Kwarteng Amanin ni o. One na nkane sa. Enso ba mo wo ne chaade anu wasisi. Otuni do watuni bramo. Otutu ni nini. Watutu ni dum. Ena etuo athiabo Kwarteng Amanin. Ohene yiri mercy. Kwarteng say. Na de nyina no wane ne kwa hayo. Wodru kwa bontuo mu na be me na pagya etuo na tobo no wamfa ne biawu. Ene sanana no motepeto so. Ade apana Nyansapo ne yade ne beto peto so amba titini ni anintini. Afra tra made aba hwena ni atia. Nana no say samandaja yechiri. Samankwa yechiri. Woman na de nyina nko. Aniti nana no say de ade ato na ni nyu onu oye. De na kira tie anya no opamo. Nana no ade mrani besia. Obe kunani le tachira manade manumi wase sa wampa fo brakatu wayuko ba nana madawro manyina watio nana kwasu ya dua so sika breye Sunyama hema nana upato sunie na abosuma sankra yuro kwa kura nana uko na so wa nana no madawro meburu munana madama mba padio otikoko so na setu so babio santima de sia madawro meburu Sadia na Kwarteng Amanin ni dabri kire so ma amini. Wose ene sane dofo bi akoba bia wo so ba bia ohun no. Oto na ni ensa. Ene ya de ohun ofefu ebeto peto so a. Wa ma ne nkwa samandaja o. Samanfo asia kete ya maye. Aya ni ji anko a. Nana no wose ene nana ma to bese no. Eti okita ne bese bede. Nana wada Roma. Ya bese beda to nananom eni abese no ena nananom tena peto so ye nidi isi ena nananom madaroma na atiam ye nsu so na so nana Kontirehene sadi ohima mercy osia wasu ohia ni kunu nsuo osia na de bia akwada baabi eni ti ohia ni so osia oba pabra ni so osia ni o Senana wradwa ye na nsuo no esese no atrentre wo hie ensuo nwunu senana yenya no wanu nananom ye ma na nsuo ye de no wadware ya ne ho aba no nana wose nana befa kwai to okita ne pepa de awu omo so aso awo mama me ya hia wo mo ano no ye ntime nsua ne ma wa bra ya kyerem sram ada nana ye tane ya de konkonya fia kwatwa na Kwarteng Amanin wada Roma ya ba ya se na fire service for say e pa ba enti ya ndru anadwo nananom so ne fa konkonya fie ba bia na Kwarteng Amanin akonwa wo bia ya hwehwe ne mo na ma ne sade ne yire oja no nananom okita ne pepa dia wo nana wasie nana obekra ni ba hani o na Kwarteng kwa kura oto nananom sia do aneti
dia nana no baby sanu nie wokita ni buradua nana fa kwai okodua so ebi no nti ase na wo se akire mu eno na nana no baby sanu fisa na nana no nti ase no na ti ro ni ho enti woto awo mu no okwa we ni ebedi ka bi sanu oba kunafo a wani ma wade ase won fa sa ne men kamini kunu graphic ka ho wade ni nyina hyehyɛ ase nana wada roma woso okita na nka atwade nana wada roma okita ni lemon enim kwasi afata kaniba eti nana wada roma ebru okita na nka atwade abro kire de Canada for Chrome Canada Montreal nana dwario na nka atwade wonsuo mu Ghana de ni osansa Ghana no ofiri koye eni ti o free Montreal Canada abedru ha de na waso de abrochire de enkubu adwowa wotesra wutimida tini ewu akramra na yate enkubu adwowa sran se de obeda oda na hoda na ne hwidie mu ate oda na ne hwidie mu aye na oba kurani no nana wase nana waya krachi ni de okita ni tea row wada rumebru ni tea row de yasesa ne de yasesa ye de friendship mu aba na kwati amani wahima mercy say ohuni onfanye wo ohuni awanya wo nana wada roma tira hodo pacha mo fa meka ho mame mo wi am nko mo fie na mo nko afuo mu da o hiem ni o manyina gu de na srefo nkwala wodi ni amesi na pampa ayi na yire kwati amani sadia wosie ni nanu waso okita ni kisop na kamyansa wase wone ade abana nyansafo wone ne don sada maame bra twa ho kakra wada roma adaka ba kon eta wo shem adaka mienu ne da wo shem adaka myansa eta wo bia de ode ba pepa ne ho ana wada roma nana wase wonwie yo Canada Montreal kobo bra enya mema nyina ne waye se nya mema nyina ne waye bra okita ne samna we de bi ni Ghana ha twa ho di machi sa di machi na me kira ye di machi woni yo nana rai ade na efese wayi ma mercy woni ate we yo ba ya wawo kana so de sia woni ate wate oba akukọ dufo oba nyansafo enya me nyina ne waye nana rai abrochira bagana o say ye wayi ma mercy neni o wayi na yire wase samna hwehwam ne dofo won fa nwale nana wada roma won hye papa bi eni o okita abrochira de wobi hunu ya wase champagne ni aso ya di dwale yedru kwa mu hwa yati so obi ka wase na champagne ya di dwale se bi magana hada wo hu bi da wakasa champagne nana aya liquid soap aya samina shamo we dia ya hu bi da oba mercy wo ba oba mercy wani ate liquid soap nana samra di bejare wada promo kwa ye busia sadia wo mo sia no nana no liquid soap papa bi nana wada roma som sia ne mame wada roma liquid soap efe abaye waya tie nana sadia wa hene yire sia no ye wo mu hunu ya wo mu se champagne ya di dwale no na de Ghana fo ya sua tuatra eni ti na de champagne ya di bedware nana Africa Canada Montreal de nana wo kwa dwaye o di dware no wo ba wo se ma de nyina na suaja mu a me fa samana nsuam de wo de ebrewo ti wa hyehyɛ nana wadi onim se Ghana de anim abotire nko a nana wo wi a wo se ye dru kwam ho we so mo se e crackers yo wa mo se ya biscuit hwai nana we so aya alata sopa abrochirefo akekere nana wo ba mu abehu say yes oba mercy wadwa ni kunu said ye bedwa ni kunu na wadwa yi
Nana mo ba wadi o medi sekro ba wadi papa bi. Aboa bi na aka wawo. Aboa mu aboa bi na aka wawo sabia buru sabia nyama sabia kranto. Enkanye ani o. Woso odwane kunu. Samina yi. Mame, tiesi ama no bo ase. Nana wawia. Na samina wodo. Emu kin soap, emu liquid soap, emu solid soap, emu champagne soap. Nana, wasi wawia no say kita. Ne sapo. Nana mam radio. Wada romashai. Ni etu ya hono obi silim brush ya ba de ensam de nana yate bi. Wo bi silim brush yo. Nana ya sapo. Esansi dwaria. Ya nsam ku ya tinti. E ya ba tinti a wo de to akira. Eno afa ho na adware wachi. Eti wo de sapa. Na kwati di bedwale ne ho. Ene wo de sapa, wo de bedwale na kire. Ni nyina da. Sanse wo de sekan. Ene akure. Na hia me wada roma. Tie. Asakra na nana de samina nyina bedwale no. Wo betwi nanum. Asakra no wayi sapa no. Wo kita na brochire enso. Aska. Ebi ni Ghana o. O kita na de nyina ne manfo akese. Nana Ghana dia body tiro and na ye dia yeso. Nana o kita ne twe Appiah. O kita ne duatia. Nana o kita ne miatia ya se pep student. Ebia yensia edunum edunwatwe aduonu. O kita ne brush dozen. Na dia nyina no no. Be mena wa ma dia bia ye no. Oto na ni ense o. Nanso nana oda Roma. Sadie wadi nyina wa hene yire mercy wasie no no na ne dofui agya awia ne tawo de bepa ne ho kita fufuo wana da ne ho okita ye ahosuo no nko okita na de nyina ne morning coat shem okita ne first tawo wa hima mercy wo ba enya ma nyina ne wa ye ni o woni ma wadi o woni o Wahine yiri mercy ni mawadi o wani o. Obapa ni mawadi o wani o. Nana wadama. Sadi ya wahine yiri mercy wasi ya no. Nana diya wafimfini no. Na kwati ya meni tiya so. Ni edi kaino. Nana mfampi pane ho. Ni morning koto jwe ya wabeshe. Nana ni first tao. Biya na ififre kituwa biya tetete no. Mfampi pane ho. Bemeni. Wabeme nyama. Wabeme buru. Na kwati ya meni. Beme tuntum se yo. Omnikisi owo adoto na atwerebo ahoba atudro na naduo wo yire se due maninue sade awase no no na fe ni yiwai na hwehwe ne da fenta ne powder ne foda water ade bia wo hempode ye ne ho ama ne ho ye hwama mansan firi akiri ni bencha ye behwe na ni akire ni nyina da wo hene yire mercy washishe ni say doso na nani foda water shem ne camphor spray ahodo na wada Roma sadi awase anu no wo wie no asra na wadi spray ahodo agugu ne ho na hwai Canada die US die Germany die Montreal Edmonton asami wo ho jai na tie ni nyina bi Brono bia wa Canada spray. Say a designer. Any anu okita ni nyina. Louis Vuitton. Ni nyina da. Okita bi. Wase. Wo hu di onfanya na akwati amani. Spray ahodo. Na nanye. Onfa bi ntwetwe ne ho. Wada peto so ne ebisa. Yese na hwan nie. Yese wahene pon. Yade nyina na akwati amani. Woni o. Wahene. Wani kokroko. Wani o ne hu hwehwehwehwehwehwam sadia wa hene yire wase no no wawia na okita ne singlet okita ne nika okita ne dancer na wada Roma na chia me hwemu socks nyina da wa hene yire tobi enya dancer ne dancer odi ade bo ano ebia dozen obe wani ate obe wani ate na kwati amani Wahine yiri mercy se wanya odeni o uye buei ba me Nyansafo sade awase no no
ana wada Roma okita na je bosen abrempontoma yemfanka to ode hie ho oba patwa ho ai na akwati oti ase ne bibia ye fufuo bibia ya kama tie wose ye de atade fufuo fra tuntumu ne de chane ne ama ne nipa tie ase ope no no aya ama no nana eje bosen Ghana de yi bi we de anya rubber de ne bi onana we de papa bi tete garment papa bi tete eje bosen papa bi mentoma nana said ya Hene yire wose no osani kuru kate o nana Hene kate so dia wonim said ya tie abrempo kate en Hene yire mercy wose okita ne sumiye okita ne bombo okita ne bedsheet okita ne blanket nana said ya wose no madam eburu yesumiye ne sumiye o wa wo sha papa bi Hene yire mercy madam Roma brena na chia me no onhia o edumase anyama asase yampo nyina moa osia kete ikura che waje ye die ne anim se nananom beso amamre yimu edumase anyama ene ma enya de ya kekere ho a eyi ni nyina ni da ho hu a wo se ne ma nie na chia me pentum yenu se de Hene yire mercy obegina ha osie no nana na no swani ni kete o nana ye achi ho yo ye o papa bi hwai e ma papa bi o nana se na kwati amani wanyo de ni o wuye bu e be mani o se ye nya be mani be mo be mani di okotie bese woni e ketefu ambayi mutima yai ye wuma nana kwati amani pentum yenui ento nananom konwa ase so kempe bone na kwate ye brɛ o amamra ni amane enye bɔkɔ ye pepe pa for him boy enso sadi oba kwani kɔse nana nse nana no mne abusua ba genti da se bru da se nyama Yebube ne brebe ze yebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra
panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa no di asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumoni mu hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane yakese na ntakra abon de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din wo ba ma akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya